Bresusanguma edikan tidumienu. Na yenum ni wana woba David nchen Siglag. Bra na odasusi ne ho so kis ba Saul anim no. Na won so wo no merima oboa no akodie mu no mu. Tadua kurafo a otumi di nifa ni benkum to abo. Ne agyan tadua so. Saul nuanom a ofri Benjamin mu. Gibea ni Sema ma Ahiasa oditire. Ni Yoas ni Asma wetima Yisiel. Ni Pelet ni Baraka ni Anatot ni Yehu. Ni Gibeon ni Ismaia. Aduasa no mu domerima. Na odi aduasa no so. Ni Yeremia ni Yahasiel. Ni Yohanan. Ni Gedari ni Yosabad. Elusai. Ni Yerimot. Ni Bialia. Ni Samaria. Ni Harif ni Shefatia. Ekana ni Yesia. Ni Asarel. Ni Yoesa. Ni Yasobiam. Korafo. Ni Yoela. Ni Sabadia. Yeroham ma ofri Geda. Na Gad fo mu nipa wote won ho ba David nchen esere so atenaye no mu. No marima otumi won ho na oye akofofo a okura chem ne pia. Na won anim te se ajata anim. Na won ho ye hare se meposo ado anie. Esa ditire. Obadia di ho. Eliab toso miensa. Mismana toso 9. Yeremia toso 9. Atai toso 9. Eliel toso 9. Yohanan toso 8. Esabad toso 9. Yeremia toso 2. Magbana toso 2 biako. Yenum frigad mamu. Woye dom no mu atitire. Obaako akuma betumi oha. Na okese betumi apem. Yenum ni wona otwa Jordan. Bosumi a edikan no mu. Bra na ayire asram ne nsunu nyina no. Na wokan monhwa no mu fo nyina gui. Apoye fam ne atoye fam. Na Benjamin ni Yuda mamu binom so ba David nchen atenaye no mu ho. Na David free adi ba won anim na obuase won se asumdue so na moreba me nchen se morebeboa me a ene ye menya mo ho akomapa se ye beye biako. Asa moreba me nsisie ama matamfo nanso amumyo biara ni me nsam yi ene ye yen ajanom Nyankopɔn behwe na wabu aten. Ena honhom kan Amasai aduasa no mu otitire na wokan se ye wodia David na yo wafa Isai ba asumdue mrama o na asumdue mrama waboafo na Onyankopɔn boa o. Ena David je won na ode won sisi na safo so atitire. Na Manase mu binum so wai bedom David bra na one Filistifo rebe ne Saul akono. Na wa amoa won efri se Filistifo mapɔ makɔ agina gya no kwan se yentri no ode be wai akɔ ni wura Saul nchen. Na osim kɔ Siglag no Manase mu binum wai bedom no Adna ni Yosabad ni Yedael ni Mikael ni Yosabad ni Elihu ni Silitai Manase mpimpim so atitire. Na wona woboa David ni afomfafo asafo no di asie. Na won nyina ye nomerema akatachie. Na oyeye edom no mu asafo hene. Na da nyina na ode David nchen baara. Se orebeboa no kosi se oye edom kokro se Nyankopɔn dom. Na yenu ni nipa na wamiama akudi a woba David nchen Hebron. Se obedane Saul ahini ama no se de Awurade asem no sie no dodo. Yuda ma wokura achem ni mpia wamiama akudie. Impim sia aha nwotwe. Simeon mamu no merema otumi akudie. Impim son ni oha. Lewi mamu. Impim 9 ahansia. Ni Yehoada. Aaron bapoma. Na nipa mpimsa ahanson ka ne ho. Ni Sadok. Abrantie domerema katachie. Ni naje fie asafohene aduonu mienu. Ni Benjamin ma. Saul nuanom mu mpensa. Na adibesi branu mu na won mu dodo ara adi Saul fie nokure. Ni Ephraim mamu. Impim aduonu aha nwotwe. No marima katachie. Nipa wo din wo mpanyin fie. Ni Manase abusuaku ofanu mu. Impim du nwotwe a wobo won din se omra mesi David hene. Ni Isaka mamu nipa a oye emremu hunumufo. Se obehunu de esese Israel no. Won atitire ahanu. Na won nuanom nyina tie won. Ni Sebulon mu nipa mpim aduonu a wonim akudi a wode akode nyina amiama osakro. Se wode akoma
enye ntantare beboa David. Ne Naftali mu asafohene apem. Na nipa a okura akyem ne mpia mpemaduasanson ka won ho. Ne damfo mu nipa a wasiesie akondie mpemaduonu nwotwe ne ahansia. Ne Asa mu nipa a otumi kɔ akono mpemaduanan. Na wona ofiri Jordan agya a ofiri Ribinfo ne Gadfo ne Manase abusuakuo fa no mu nipa a okura akondie ahodo nyinaa mpem ha ne mpemaduonu. Marima akofofo a wode akomamu yi won ho kɔ mpasuasuo yi nyinaa ba Hebron. Se wode David rubesi Israel nyinaa so hene. Na Israel nkae no nyinaa so nya David ahensie ho akomakro. Na woni David di ho nansa didi nome. Efiri se na wonuanom ahye won achi. Na won a woben won de kosi Isaka ne Sebulon ne Naftali no nso de aduane bae. Mfunumu ne yoma ne mfunumponko ne anantwie so. Esam aduane ne brodoma tatre ne bobe aba a wahata ne nsa ne ngo ne anantwie ne nwan piipa na anigye aba Israel.